Osofu Kofi Oduro uye nyaachum ene de Mahama ho omobo ufi se Ghana na yenkofo bi dia uye nyaachum uye sofu bia wonka no kore he na papa ofi se adimi ana asem na wonka fa ba omia ho sumponi na ene mo beda na okromfo abusuya wo hwe nkofo bi de yo musi sum yankopon asofofo bi de yo musi sum yankopon no krampon o ma yankopon som kra aye kan yes o ma yankopon som krampon aye nyan o hwe senior Prophet Kofi Oduro e kan nsem na ende hwe asem a o kan abusuya utumi se nyame som no ayefo nyame som no ayefo nti obi asole a na wa five bible na wo kra mic ino what you see nyankopon som no ayefofofo nti obi asole na oye bi abusuya Bigscout Media ono so aso asieye Prophet Kofi Oduro ewo ensem bi a obeka ye na Bigscout mu a Prophet Kofi Oduro oye nyaatwomni yes senior Bigscout aso asieye Prophet Kofi Oduro so abusuya anodin because of ensem a Prophet Kofi Oduro ebeka se eye President John Mahama Ghana for ehu ni mmobo Mahama onye mmobo esia na Prophet Kofi Oduro owo se yehu eye President John Mahama yehu ni mmobo ewo se Ghana esunti yehu ni mmobo na obre nti de na ohu se abra na adodanko Akufo-Addo ewo aban mu no na papa na obre eno falasifo nya atwonfo no ebi ni Prophet Kofi Oduro yes falasifo nya atwonfo no yes ebi ni Prophet Kofi Oduro utie ensemu a papa yi o kana nya atwonfo no ebi no utumi di na adodanko Akufo-Addo atemwa from day one ebesi abra ofli aban ene de owo say Mahama airbrent yehu ni mobo Ghana for yehu ni mobo abusia aha GH Kobi Media so message so be subscribe na wa share wa like o wi na wa turn notification bell amaye na o wi a wa share ma afofron so atie bi enti Kofi Oduro nsem obeka ye say eye Ghana for yehu His Excellency John Mahama ni mobo because of say Ghana 16 region no edoson enti obre but abra na MPP ewo abamu ne de omo ye excavator any tractor nto mutumi ye adwuma abra omo mbre o fire obi ene de obi airbrent yehu ni mobo within 4 months no abusuya ensem say no obeka ya amasesia no Ghana fo etwa na chi se pia Bigscout ababedi nkomo afa ho yentie de oka Mahama onye mmobo problems here too much you shake Ghana problems are big o beni ohiyam wa ohiyam bible series enye easy na who feel okra what you know how is it easy kitchen hall gardening outside bob we replacing and when ho cry it is saying gas and some prepaid as who feel ho kakra no it is saying that's 16 regions of Ghana over 201 constituencies districts here be brave ni na ya wa dagene awen mobo Osofu Kofi Oduro uye nyaachum Osofu Kofi Oduro tie uye nyaachum ene de Mahama ho omobo Akufo-Addo time mpo a covid ebaye ema ewiase economy nyina edane butu ye Akufo-Addo time mpo a eye Russia and Ukraine for war ehye ase ema ewiase nyina dane butu ye no went me amambe ye video ba kumpo ankasa Ghana fo munya ntobo ase na ba bia ewiase ne keka kono de mumiehu eye Akufo-Addo ho mobo mumiehu Akufo-Addo mobo kakra na opanyini obre ene de went me amameka wugina wa sorry dem etiatia mu enigu eye NPP aban so se omunya no maye empanifo se ye kwan na anka wodan a aya na ofisi e kwan ne tene ene de o party ba aban mu Dramani Mahama ebe yo mampanyini unya na chief of staff ene de wa ban o party aba aban mu dia ye hu omomobo ofisi se Ghana na yenkofo bi dia Ghana ne de yenkofo bi dia timi ko masem enkofo bi dia yenka wo masem uye nyaachum
woyɛ sɔfo bi a wonka no korɛ woyɛ sɔfo bi a woyɛ nyaatwem ka edun pɛmpɛn so a Ghanafoɔ sɛ bi ɔmo nyɛ agyimifoɔ bi mu Ghanafoɔ ɔmo nyɛ agyimifoɔ bi si bi a ensuo ɛtɔyɛ yɛ no saa nso na awia bɛbɔ ayɛ obia no ɔkɔpa ɛyɛ Dramani Mahama akyɛw sɛ ɔmɛyɛ ɔmanpanyin o tie obia no ɔkɔpa Dramani Mahama akyɛw sɛ ɔpanyin e brabɛyɛ ɔmanpanyin na yɛhia ɔno na de ne pɛ ɛbɛyɛ ɔmanpanyin ɔno na de ne pɛ ɛkɔ gyina sɛ yɛnto no so aba etina afei ensɛm bɛ na wokeka no wɔ saa no ɔpanyin afei ensɛm bɛ na wokeka no wɔ saa no ensɛm bɛ na wokeka sɛ ne ho ɔmɔbɔ wɔ kwan bɛn so fi sɛ anaasɛ wahu sɛ amammo ne mu ayɛ den ɛde ama no na ɔntimi mbu a ɔmfa akonya ne ntoɔ na de obetimi abu ɔman no ɔmmara metena so na Akufo Addo time mpo a sɛbi ɛnoɔma ahodoɔ sisisi yɛ nyinaa no wantimi ama me ho ɛyɛ Akufo Addo mmɔbɔ wɔamma mɛka sɛ sɛbi wo dan mpo anaasɛ wo fie mpo a wobɛtua electricity wobɛtua we na papa wo fie sɛ yɛgyimi anaa saa ɔsɔfo wo fie sɛ Ghanafoɔ yɛgyimi anaa asɛm bɛ na wɔnka amfa bawomia ho asɛm bɛ na wɔnka amfa ɛyɛ bawomia ho wotumi de bawomia bɛgyina wo bɛdi bawomia atam ɛka nsɛm a ɛnsɛm fata ɛfa bawomia ho sɛbi kwapia na aboa bawomia de onye nipa bawomia de sɛbi sɛ obi atumi de nanim yɛ fam ɛnɛ Mahama ne bɔhyɛ awodo a wɔhyɛɛ a ɛwɔ sɛ odi so no wo bɛgyina wo bɛka sɛ yɛnhu ne mmɔbɔ na ne ho ɔmmɔbɔ nipa no ho ɔmmɔbɔ ɛyɛ nipa a wɔde wɔwu mpa so nipa no ho ɔmmɔbɔ ɛyɛ nipa a wɔde asieyɛ saa nkɔɔfoɔ no na ɔmo ho ɔmmɔbɔ obia no a ɔpa Dramani Mahama akyɛw sɛ ɔmmra mɛyɛ ɔmanpanyin o tama ɛyɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo esi so galamsey wodi twia yasom afei de wansɔre dɛm mo ɛdane ɛyɛ political stage wogyina hɔ a na wo sopa ɛnɛ ɔsɔfo Kofi Oduro nyaatwumbunti wagya galamsey ho asɛm ka nyaatwumbunti sɛ galamsey no ensuo no ani ate ana ɔsɔfo Kofi Oduro galamsey a wodi twia yaso egyina wansɔre dɛm ɛyɛ campaign stop galamsey ɛkɛsɛ tia Ghana ahemfo ɛkɛsɛ tia Ghana mpanimfoɔ ɛne Nana Addo Dankwa Akufo Addo no galamsey no ɔsɔfo Kofi Oduro ensuo no ani ate ana woyɛ nyaatwom woyɛ sɔfo bi a wonka no korɛ woyɛ sɔfo bi a wonka no korɛ mpa no korɛ sɛbi wonkɔ wo die mu na wodwene woyɛ selfish woyɛ pesimi nkumnya wonka no korɛ sɛbi ɛnɛ de wonya ɛyɛ chief of staff waban o party na wo ɛyɛ aban mu o party aba bedi akonya no ɛno de yehu ɛyɛ Dramani Mahama mmɔbɔ galamsey ensuo a na ɛsɛn no mo ka sɛ mo ba mo de just 1 week ebetimi astop galamsey ama ensuo no ani ate ɔsɔfo Kofi Oduro galamsey no ɛkɔso ɔsɔfo Kofi Oduro adentina wagya galamsey ho nsɛm no wagya ka ɛwɔ wansɔre dem ɔsɔfo Kofi Oduro aden na wagya galamsey ho nsɛm wagya ka ɛwɔ wansɔre dem wɔ onka no korɛ ako nyankopɔn obegum nyinam mu ase o pulpit na wugina so pulpit wɔ sɛ ka wode twe akra ɛde ma wo nyankopɔn na wo som no wode begina hɔ ɛde bɛyɛ party adwuma o pulpit na wɔ sɛ wode yɛ nyame adwuma no wode yɛ NDC fo adwuma ɛnɛ Ghana fo akɔto aba ɛde ama NDC bɔhyɛ ahodoɔ a mo hyɛɛ 24-hour economy ɛne de keke ka ho enyuma awam so mema youth no adwuma ayɛ no ɔsɔfo Kofi Oduro o sɛ yehu Mahama mmɔbɔ galamsey a mo de yɛ campaign sɛ mo ba mo de 1 week ebe stop galamsey no ɛno na Mahama no ho mmɔbɔ a wɔ sɛ yehu ne mmɔbɔ onka no korɛ na nyankopɔn bɛkɔ so agu animu ase wo ɔsɔfo Kofi Oduro wo yɛ nyaatwem onka no korɛ ayɛ Ghana sɔfo binom mo fi si yɛ jimi ana mo fi sɛ Ghana fo yɛ jimi o Ghana fo yɛ jimi o wo wada no political pastor ana wo chi NPP fo nim kyɛ kama na covid wo mpo a na ewiase nyinaa lockdown ɔsɔfo Kofi Oduro ɛbɔ Nana Addo Dankwa Akufo Addo akyi wanka nsɛm papa
One can send papa back okra and for another danko kufado. One to me and basso back okra. Free education and another danko kufado de buyer. Emma Bua a wolf. Emma and Mahama baye. Share a quack be a war. One to me and one another danko kufado a basumpo. One to me and send papa back. And for another danko kufado humpo. A year your friends at Baumia. One can send papa back humpo. And fan of him. And then the Mahama Baya, Yahoo Mobo, Nehua Mobo, Mahama who Mobo. Or Moody say, Mahama who Mobo, Mahama who Mobosa. Afe, not 4 years now soon. Not 4 years now soon. And Ghana, Meba Ghana, Doom so ne kunko for Doom so. Doom so ne kunko for. Light near Doom, near Doom, near Doom. When you Doom so, where Doom. Meba Ghana. Light in a dum Ofui Kofi Oduro. What would boon ye de guasum? What would boon ye de guasum? I said they want ye. I said they won't yet. And on the uncle Sam for whom. And on the uncle Sam for whom, name was said Mahama who are mobo, ye winning mobo, Mahama who are mobo, ye winning mobo. Nana the danko kufado. When Timian can say ye winning moba, and ya dear Ghana for be whom Mahama whom mobo da. And ya dear Mahama. Ghana for me who mobo da. Na sabi, ayana mufisa Ghana for your Jimmy. Omodi o Mahama who mobo sana 4 years na ba betwam. Na omodi akwa kwahye se, na omanu nye Ekufuado ase wa manu enti ye ba ye abre. Ekufuado na wase wa manu mpona light ni gina so. Ekufuado na wase wa manu mpona light ni gina so. Eti da bia be fo manu anu amani sino. Mosomo ba cement ya betete so ene cement boy sen eno ne hu Mahama mobo eno na ye hu Mahama mobo ene cement one bag ye sen ene enyane boy sen Ghana for ene masetre mo ti sen Ofui Kofi Oduro kawanu tum wo ho meme ye ma ye bumfu kawanu tum wo ho ha papa we pa Abusia Besia. Ha! Come on to Bosu aje odi si ha ya because o kasa obekasa bebre. Sesi an yehu asofofo ne yehu bia ne suban a wode te Ghana ho. Yehu bia suban. Enti yenso yenum kwan a ye no mo beden ebetena ewo media iso ene Ghana ankasa. Abusia yesese odwan ekoka wode ne yedie sie no ena wode gie. Enti se Kofi Oduro akwakoka dia Ghana for air sopano na yentie se ne Ghana for air sopa eye Kofi Oduro. Kofi Oduro, or who the fuck you call yourself? Stop that stupidity, stop that hypocrisy. We should pray for Mahama because he's managing 16 regions and it's not easy to manage 16 regions. Today, the president needs prayers, because his task is not easy. But yesterday it wasn't like that. Yesterday it was 5 regions that Nanado was managing. It was 2 regions that Nanado was managing. It was 1 region that Nanado was managing. Oh, stupidity. Oh, hypocrisy. If you don't stop fooling, yeah, it will be beautiful in this country. Stupid man. Enti Kofi Oduro asore ma. Mo di problem na koma Kofi Oduro. Anase asore no Kofi Oduro asore ko na ye mo fe. Na se mo di problem na ko de Kofi Oduro no problem chemo. Ono ni problem eso. E chemo amokotana na asore den. Reverend Kofi Oduro osofo kakabo. Ozi dey ye mo mpa ye mama Mahama. Wo bompa ye manu na ono nya ne ho mfaso. Nti bompa ye emanu. Ye nya ne ho mfaso bia. Ukita 16 regions enya semketo a. Akufuado no kita 1 region. One region ena no kita. Nti na utimi frɛ ne sɛ onya jibie. Ka kire Mahama si onya jibie. Na Ghana enye part ene hia yen. Why? A commodity dokono ne boy din.
teachers abadwumefo untrio moka why when ko bompa ye man tama kufa do abamu na utwabon say onu de oye bonsam na okita one region na wo Ghana nyaatwum se de usu ntrem se tie no ayedwon se that the brand sa na nyaatwum eso tie enu nyansa be na wo ti wo yosofo wo ti wo nyosofo wo fu na wo de nam ye fu na wo Kofi Oduro wo de nam ay wo sum yon se that the brand tie jimie osofo kan kware asofo mon kan kware mo kan hono se ye mu asofo bia Ghana Kofi Oduro Julius Dabla nua Kofi Oduro sofo wo se de Oman penyi Mahama nti wonye ye mobo sofo Kofi Oduro wajimu ade utwa asiri wate enye o maami o wa utwa asiri Kofi Oduro ya abu ajimifuo wo se Mahama ye mobo 80 years kura wo se wajimi 80 years kura wo se wonyanko ajimi no 80 years man akufu ado wo se wonya ajimi no Kofi Oduro ya abu awanwe ya ba medidi atembo ne wate na sa akwafo kankan we kura wokosuan asofu duma no wen maka tem ze asofu duma na twam enya aduma biem ne nipa fo kankan we ni tiri wo sen chimifuo we enti oba na wodi no ho aba ebusuan ba na oba no maame wukunu no wajimi wate Kofi Oduro wo se Mahama nye ye mobo na Mahama hwe regions dodo so na ekufu ado no hwe regions eso Kofi Oduro ye nipa fo nyambe tua wo kawate enti munyina sa munya sofo munnim nyame na mo se munnim nyame no wo ya aboa jimifuo Kofi Oduro wo se Mahama nye ye mobo 80 years no kura wa nye ye mobo 80 years mine na ekufu ado wo hwe nkrofo firi kura Kofi Oduro wa anya omobo wugina wa so ndam so wonya ajime no Kofi Oduro aboa jimifuo wate duru wati duru waka abusia mesi wo hu 2025 we on se ode wa obi betu ode hye ho a obi be yi afiri ho ne wo be ka no obi so de respond eden e de bebrel Prophet Kofi Oduro wakasa ye no wo hu amanfo a omo so e de respond e de ama no 2025 we on e be boot for boot yes boot for boot and e be koso because obi ani abre e wa brabo ni mu enti so be kan se bi na se ene obi de emfa otu ho na yeso power yes ana mde obesi message so be subscribe na wa share wa like sani afoforo nso ebenya bi atie no mo hu de eden koso abusunya kete wo se enye dodoɔ no nwura makraw bye bye